burdens be lifted. Let minds and bodies be healed. Let there be divine recoveries among your people and in the house. Do a new thing in the midst of us. Let the veil be destroyed. Let 1,000 fall. Let 10,000 fall. All over us, open your mouth, declare. Let 1,000 fall. Let 10,000 of my enemies, accusers, and adversaries, let them fall on the political scene, on the economic scene, on the financial scene, on the social scene, on the spiritual scene. Let them fall. Open your mouth, declare, say something. You must open your mouth. Something. If you don't say anything, nothing moves. You will see what shall become of them who said they were powerful and they were connected and they had no regard and respect for you and God. You will see what shall become of them. I declare divine vindication. Open your mouth, declare a divine vindication. Be the head and not the tail, above and not beneath, and be blessed. In Jesus' name, amen. Sebo akwampo na nanom osrebo sachi na nanom ayesem so sika akodi akoa na yedi enkonim na nanom a munya akwadefo na mom ya adeyofo musam fifre tim fifre de mo bo afode atu ho ache ede mu nipadua mo krato oma oman pontuo yedie ne nkoso enonom ne ajanom a munsuro hasuo na musore fa no pabosuo mo kote hasuo epre ema botom ye ma aboso epo ebam ma ensoro mo ayeforo so enya bibidie sai na menka nkyere mo twedi ampon onhyira mo Obuoba Yankopon Israel mo papa Yankopon Israel di ahenkan mpo nipa no na dwen ho so de adwuma we ba ha nipa ko ogitum Yankopon Israel se nipa na Obuoba no pe wa kan nsema man papa Obuoba Yankopon kan ho na de kan ho na yi akyerɛ Obuoba manage ma ho fama se endemetimi nya because my trust every time we a product, to be frank, you are a product that we have to be proud of you nyame Israel bebre Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ache edeba AHENKAN933FM FM Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ache edeba AHENKAN933FM FM Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ache edeba AHENKAN933FM FM
FM. Ghana Adisiye, Obuoba Ofori Amanfo Emamo Ache, Ediba Ahenkan 93.3 FM. Ghana Adisiye, Obuoba Ofori Amanfo Emamo Ache, Ediba Ahenkan 93.3 FM. So my prayer this morning, oh God, remind me that love is always near because you are never far. When I feel unworthy of love, remind me that you have made me worthy. And when I feel incapable of showing love, help me to remember that you have sacrificed for me. Remind me of how loved I am so I can remind others of how loved they are. In Jesus' name, amen. And we are talking about love. Show love to one another. So what I say, a Friday, March 11th, 2021, 2022 rather. Yeah, quite him. Young quite chibium. I don't see no pay. Yeah, the asida ebesan me rade. Sanse onyaye mu. Onyaye so hwe. Nadom da so doson. I don't see it yasia na ye nadom. Ano pay ye the asida ne ayeye e de be mo tiasefo nyankopon no so wo hwe wa kire mana simano aduasa enan e na agba pa no pa no nsia ho me pa che free sa break up me say no ndu be body e wo ankasa woni mu dada e ye Ghana nkomo ne yasi nkonwa ye ba bedie e kwen e be fa so a wo de wadwen kire be ba me de be ba ne aka bom
afedia ACC na ye twe wadwene de si so se ne be ya wonsu behunu nioma hodo a ekoso o man yi mu adetia bia BBC empani sese ye koda na sa asem foforo ade achi na sa nsi a na ye ayemusuo da nti anopa yi so nsam no bebre no na asan ACC yesi nkonwa yi ye de ni nyina e de ebremo ebi mo friend of Vintage Friday ebi mo so e friend of Freaky Funky Friday ye den yara na ye fiada match ne da etosu edu e baako enu ti yansu yesi nkonwa na abusua ene ewo ye nkonwa siemu no enkomo a yebedie no edoso yebedi nkomo e de afa ex gracia ye ka se ex gracia e de ba de unse yen MPC no emfie nan bia so na se omo kwa ye gya omo kwan na sa akwankwaje sika no na obroni afre ne se ex gracia se obi asomawie na wugya ne kwan na abusua as we speak no sika ya ye de ma MP bia wa bra wa 4-year term no awie a wo kɔ no o estimate ya ye ma MP bia 4 billion Ghana cedis 4 billion Ghana cedis kwan si gu akire but me mpese meko bobo so and nti na me fa 4 billion ne pedi ya estimation and nti MP bia som wie na se wo kɔ na homegye mu a anya se wo kɔ na homegye mu se wo free parliament yo ebia free 2020 and ko si 2023 and I say yamfa ne say because almost swear in 7th January until from 2021 to 2025 sa parliament ye wo hoyi the 8th parliament ye wo hoyi ebe kwa wie ye no MP 275 na e wo ho no ye be ma obi a 4 billion Ghana cedis enti se onipa no osan ba biem na obepre na onya owie emfie nan no osan ekɔ na homegye mu ani asan ma na another 4 billion Ghana cedis and nti wahunu die nti omo a omo te parliament ho no omo a na omo akwa so wahunu die nti a na sa sami na wotwi esan esori biom enkrofo bi kire se da bi sa sika na ya na mfie nan bia na ye ama MPC no yenyai se MP no otena parliament ho na ebia wako first term second term third term afi wo so wonko biemu a eno no mum na wasanka ye gya ne kwan na emfie nan bia na ebeja MPB kwan me no ka say MPB atena parliament since 1996 every 1996 bepem 2022 or that's what the parliament emfie nan bia waje ex gracia eno na empanifo bi kire se dabi e wo se ye jai saade no ne ye di sa sika no ye di ma MPC no e di wura mpuntuom ye di wura ba bi foforo ye di hwe mpuntunwuma hodo a aka ne yetimi e di sa sika ne di so wo mu asene e ba to wo ne sa afo ne ya adwene ana no mo nya adwene anopa yi ye ba badwendwen ho nso do adwen kire be ba empani so bofo ne ne nam eho apaso ani nti ene Ghana Police Service yebesan agbawura wo mo adwosuo na yakwakodi ho nkomo kakra enkrofo bi do mo anu atumu kire se ekwan ya yefa so a ye recruitment no e wo so mo mani ko ho no mo and another one eno nso yebehwe se Ghana Police Service me no ka sei omo enkrofo bi e from community police assistance safo no ya na ye ma wo mo basic training as far as policing concerned enti se omo serve wie mostly no na on contract basis ene ye de fa wo mo enti se ya fa wo mo e bia mfie mienu ne so na se ye renew contract no ana se ye absorb wo mo permanently ama ma part of the Ghana Police Service no a sa training na ye de ma wo mo ni nyina no fa ne ya wo mo de kɔ mema remfi enso sa nansan robbery cases kosoro even amongst police for no ankasa kra no omo nuanom na omo to hye wo so na imagine obi a baba be ma no police training na ne contract aso na wamfa na dwumam na ode sa training na onya ni nyina ere ko ne nam Ghana monten so how ena ye ba be copy with it anope ye behwe na eno so yatumi adimu enkomo
enkrofo bi di omano atum nti ebekọ ho. Still in Ghana month, Heritage Month, celebrate Ghana. And into anopa baby say enkrofo bebre nam ena anum 6 March ye. And ye koko celebrate Ghana at 65. Yate. Na utieti abakọ se manchase ye nya ye fa ahodie. But the question I bisa ne say, wo hwe yesu ene ye bra ye bo. Ubehunu na omampani nam ha. I'm not talking about omampani otisu yinko an o. Omampani omaba Ghana ha nyina da. Ubehunu na omampani Ghana mampani bi nam oman foforo so okoye den a okopesika. Meanwhile oba Ghana ha no mo a Nyankopon asira yen odoma nkoma niam ni nyina. Okoka amanyofo bi so omo nte ase na process a yenya di free gold, yenya di free cocoa, yenya di free other natural resources ni mu no enye sufficient. Inti no yentimi nka se yenko ba bi foforo nkonko pe bosiam fa ma meboa wo man no. Ebinom so opinion ya na omo express no. But don't you think say braso I was say yanka say Ghana ha no ye toa ya dwene ye hwekwan ye befa so a ye best find a Ghanaian solutions the ama Ghanaian problems. Ye te ha ye cocoa, ye diamond, ye bauxite, ye we ye keka we no nyina awie ne ye jaisi ho ne agege ya no ne asan na mkrofo aman so na ye pebosia se emumfa meboa Ghana enye ne mugu asesem enti anopa ye bisa se eye no kre pass Ghana yenye ye fa ahodie ana fa ahodie no ye celebrate every year bia no we celebrate it in a pomp and pageantry style way. Anopa ye bisa se sa fa ahodie na nkasa kra Ghana yenya na ye bedi nkomo enkomo no ebedi no ye behwe on 3 bases. Ye behwe yen job creation as far as yen independence no eye concern. So far 65 years enyuma ya kreti. And when I talk about enyuma ya kreti, we are not talking about the traditional employment, because I know say eye den aban bia ba obefa nurses, aban bia ba obefa teachers, aban bia ba obefa doctors, aban bia ba obefa military, a whole lot. But we are not talking about that. Aban aba koni nyina no womo atumi aye innovative enough a create employment ana policies omode aba no atumi a create employment ana anopa ye bedi nkomo de afa ho job creations yankasa Ghana for mabunu no yanhwe environment no is it conducive enough a betimi a push yen ama yankasa atimi abiebie yenwuma ana na se individually no private companies no ankasa no a enkrofo atimi atiti wo mewre mu o ma biebie no aban no ne support wo de ma wo no say ne te anopa ye behwe na ye di nkomo de afa ho extensively on the show. Okay. To perform a miracle for you and I. Nenya be Adam nana nanka boni asemema. Very far from the mercy. But you giving me security. Abba. Eternity. Holy Trinity. Angels are singing. Seraphim, they cherubim. Oh, Nenya me Adam nana. Obuoba. Mekutuni bio, meboni dido. Namakase, nyamesa sida. Anopa ya busiafo ya wankomo ne bebre no adi yewia. Onum said the new patriotic party NPP womo internal elections no da so ejina mu diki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 dik
provinces and omo yes enko omo to polling station executives womo abano emu 15 and e ba beto mountain so say I say omo recorded some pockets of disturbances and pay yebedin commodity afa home, but all in all no said them can kind of more MPP for abaso because 263 na emu 15 pe and a more reporting a year pockets of disturbances kakra, meaning my idea because me no ka say party bi kwa de onu hunu kotoku anu mfa kro wan hyem enso se mfa Ghana nhyɛ ne nsa onhunu kotoku anu mfa kro wan hyem o internally no onhunu ne ho ano enso se enya Ghana nhyɛ ne nsa
Aside. Asida. Yeah, you can't send it to anyone. You're so deep, I must actually be saying. I can't tell how to one penocre. Anyways, so on behalf of the solid production team in town, as always, Odi AHENKAN933FM Aboa, only executive producer. I jump back in Kofi Mensah Kahobi, Kobe K, and Oheneba. I don't pay a single me offer me Obuoba Ofori Amanfo. The Commander General and Sroja Bakwa Maka. Amanga or say Adrian. We got the weather update, you know. Yeah, the best 2 hours so. Yeah, we are near Boyroom near Siena Sem Kakra. So what you say? Very far from the mercy. But you giving me to worship your majesty. Eternity. Holy Trinity. Angels are singing. Seraphim, cherubim. Walk to Nanyami Adam Nana and Untimese. Obuoba memboni dido aba nyamesa seda osaseda osaye osenase aba igwe na nyamesa seda igwe nyamesa sido asida It's coming down today. Me bato ewi mo brand someone no pay what they buy or some infamo or some country of say neno e ade se ensuo e wo wiem na ene nsuo ne wo wiem no ento dendenden sa ebe gugu ebe petipeti kakra na ne wo mu ne se egusu e petipeti no ano na lightning ne nso ne na machiri grrr no na no so na machiri kakra but enye bibi hu bia na me bone tofa nyina de ama wo se men kan kire wo se ne no ensuo kakra wo wiem ena wia enso so ebebo eni nti wo pie na ototo nioma no ahwekwan obefa so obe ni ye medofo ne maka kire osisi yi enya achema bo abonko a enya achemo danko a enya ofonse ayire bi nko a enye achia sesu aduru asene manso akroso enko a eye pue mantem enyina eni nti ya no wache ne nso ede amame 47 minutes after 6 a.m. Ghana adisie Obuoba Ofori Amanfo emamo ache ediba AHENKAN933FM FM. Radio papa abozeke. Thank you. Enti enra ye bibia se a obofo obaye no oni en esua se come boldly to God you sinners. Come boldly to God you sinners. Enu nti ma wotia se obronsam oye so smart. Udi agora bronsam be mo akoso atena wo boni mu udi agora bronsam be koso akasa gu wadwene mu udi agora bronsam be ma awurade ani mu nyam a wasese de ma ona bow udi agora bronsam obekoso agu ani mu ase na obi bisa se ekwan be no bronsam be fa so obegu nani mu ase ekwan be no bronsam be fa so a obema wakoso atena oboni mu hwe ekwan no de dosu na mmom kakra bia mbeka ho asema kire woni se bronsam ye so smart ya se onipa bi free bonimu akwa awurade nchen ya wompe eni nti wa free bonimu ana se wankasa ka kire wo ho se this is the time I fade here e wo se me de bronsam gya ho e wo se me de boni gya ho e wo se me de mumuye gya ho e wo se me de abrabo boni katasese proye kankan sikawia eni esu boni ya da na die a fade here wo se me de gya ho no mo no the moment ya obeka kire wo ho se nia me pese me ye nie no na fe bronsam asore se hwe wo boa wo de die na eja ho me se wo boa ani nti endra me ka kire wo se akwan bia ofa so a wo de twen
ɛsan de wo ba ne nkyɛn w'ani abere a wogina wo nan so a wobɔ mpaeɛ no na bronsam wotwa mfonyini bɔne ɔkasa de gu wasum but anɔpa yi onyankopɔn asɛm ama yɛate aseɛ sɛ ɛmfa ho ɛne sɛnea yɛ bɔne no ɛsiteɛ sɛ yɛnya nu ho na yɛte aseɛ sɛ this is the time I was a yɛgya yɛpem ɛde ma awurade ɛne nti awurade mfa yɛnyɛ nea wɔpɛ a na sɛ yɛnya akukuduro kɔ ne nkyɛn a mɛ sɛ ɛnhyira ne yɛn I don't know why you so can say you come boldly to God. Bonnie Ben we dia Bonnie Ben na wo bonnie na esusin Solomon. Hwe wo bonnie na esusin David. Hwe David kura de na ne de ne akese o. Menka say wo bonnie no awudie no enso ntinu koso ana ye no but me pesa me ka kira wo say Nyankopon agi obi a na ono no de ne kura mpo a wo ye ne so sene ne wo ye yi. So what you say David no otumi kire wo yire wagye no ogye wo yiri wia no asan be ku aka ho still Nyankopon say David do emani kosua adan David no ye tu ana no ye gwe hwe sa wodon wo Nyankopon de do David no empepa mfiri ho eda so te ase enu tinka ntra ho sa wo de o ye bone ye ni nti Nyankopon wa yi uto kyene awurade asem se men kan kyerɛ wo sɛ wa amamfa ma wo mo a wo de o muhunu mo so o mo ho te hwɛ na de owura firi ɛna no mpaebo bi a nkrofo mienu kokɔbɔye ɔsɛ awurade meme de menya bɔne ye ni medi mu ada ho a ada biara ɔkeka nsɛm no toro ka owie ye animguase to no ɛnu nti ɛnra mema wo kenkan Hebrews chapter 4 the verse 16 Now, let us therefore come boldly unto the throne of grace, that we may obtain mercy and find grace to help in time of need. But I know they can't was a first there be young kinkai Romans chapter 8 the verse 38 in you kinkai we are now for the yakana account. Me say, emfa ho ne sɛ ne ɔbɔ ne tie. Sɛ wobɛgye atum sɛ this is the time ɛwɔ sɛ utro in towel. Ɛwɔ sɛ utumi tie asɛ sɛ enough is enough. Untumi nkɔso antena bɔne ni mu. Untumi nkɔso antena dwamanbɔ ni mu. Madam, sɛ wo ne brother ne te, brother no ɔnyɛ wo ho ade a wode ne mienu nyina munya mo ho nte asɛ sɛ deɛ mo yɛ no ɛyɛ bɔne. Ɛne nti mo nsa asɛ mo abo sika no. Mo nsa asɛ totɔ nneɛma no. Unya sika dan ma ansana watimi akɔware o. Ɛyɛ nkakra. Wani me ba ho so no, no adwane afiri bɔne mu. Ɔboro nsam wa hunu sɛ wutimi firi sɛ dwamanbɔ ni mu a awurade be hyira wo. Ɛno nti no ama wutima ayɛ ɔdɛdɛdɛ. Ɛno nti no ama dwaman no ayɛ ɔdɔkɔdɔkɔdɔkɔ no. But ano pay obate wo ho ase na wate ase sɛ ɛna no asɛm a Paul ɛkaayɛ sɛ ɛdeɛ bɛn ɛna bɛtete mi ni Nyankopɔn ɛdom ɛdeɛ ba deɛ na brada wo ma ɛtete wo ni Nyankopɔn dom ɛdeɛ ba deɛ ɛna asɔ wo demu a awurade sɛ mo mmra mo a mo abrɛ ne mo kon mu buo mɛsoɛ mo na awurade to nsa afrɛ sɛ bra no wɔn soɛ wo na wo nso de ne na makyire hɔ ɛna mo adeɛ baako pɛ bi nti ɛdeɛ ba deɛ ɛna wo ma ho kwan ma na tete wo ni Nyankopɔn dom ɛdeɛ ba deɛ ɛna ama awurade a ɛna no pɛn wo to nsa wo bohwe ɛde frɛ Ghanafoɔ obohwe ɛde frɛ Kristofoɔ sɛ mo a matete ahwe asɔfoɔ a mo animu agu ase ayi asɔre ma bayie nti ama mo animu agu ase ɛnɛ mo anum nyinaa sin ne nyinaa tutu sansa mo awe na mo akɛseɛ awurade se waba mo nyinaa mo nsamra ne nkyɛn yes waba papa na ba papa na ba nkyano pe wo se to nsa de afrɛ mo wo se mo bra approach the throne of God. Approach it boldly. Come boldly to the throne of God, the throne of grace. Awurade to nsa de afrɛ mo. Mo ana mo ye armed robbers. Mo ana mo ye tuturafo. And awurade to nsa de afrɛ mo nyina wo se mo nsa back. Come to him. And until Romans chapter 8 the verse 38 ɛhɔ no mo na yɛ kwakɔ kenkan sisi a Paul asɛm a ɔka ne nano anopa yi mi bisa
se wo no de ba de e na wo ye amatete wo ni Nyankopon do mu anti anopa yi ye to nsa fra wo abubu nuagu asomo no enti na no Romans chapter 8 verse 38 to 39 Paul or say, for I am persuaded that neither death, nor life, nor angels, nor principalities, nor powers, nor things present, nor things to come, nor height, nor depth, nor any other creator shall be able to separate us from the love of God, which is in Christ Jesus our Lord. And pay the love from God to you, no? And you're so deep to the extent to say, or say, God is not looking at the kind of sins you have committed, the kind of sins that continually you commit, but they are all shene say and pay ubenya kukudro na wati ase say eye dia be ne betimi atete me ni me Nyankopon domo hwe remember your first love urafia na ena no awurade na mposo na oka kire Philistifo ne say monkai mo kane do no oka kire mo say remember your first love and pay remember how you began serving God. Remember send your sase okwa sorry and pay wi anwumre ubọ mpaye uye niema ni nyina bi but bibinti otehwe bibinti wutonsuom but anopai enije sem any breaking news so me what the man you otie me anopai say hey wo ananka kane usuma wurade nanso so adwama binti ohia binti hwe wonim se ahokere ohia etimi manipa ye bone unnim ntia ahokere ohia etimi ma onipa de sanipa no watwa ntro no odididi ohia nti obi de ntro ne didi ode ntro no odididi enu ntia no pa Nyankopon to nsa de afra mu nyina o to nsa de afra mu nyina o se mo mra ena no Paul asem no kan na mi de o se na megimidi ampa se owuo ana nkwa ana abofo ana etumfo ana nneoma a ewo ho ana nneoma a ereba ana ahoden ana osoro ana ebunu ana abodie foforo biara rentumi ntete ye ne Nyankopon do a ewo yen awurade Yesu Kristo mu no mu ano pay for I am persuaded media megimidi say bibi bia ni wo he ede be no wa ya eboro so a ni nti wo ba awurade ho a wo fere wo tetare dan hu no na no prodigal son no or say afeidie mesan akomeja ho anopa ni awo ye bia ba bia de aduru bia ye freeze ba bia wo de aduru bia ye ba bia wadi boni na aduru bia me say ye ani je sem awurade wode ma wa anopa ni say eye fasi ho ne ti ase say mimi masa dwaman ntete me ni Nyankopon dom he bra kane na nkankrofo hwe wo susum nyame kane osofo na nkankrofo hwe wo so bompaye yetimi ka say osofo do bompaye o and osofo wato nsum se etwu because all ansa no bekwa so de aduani bia wo tai no enti wa ye mre but osofo ani je sama me wode ma wa no pai ni say awurade sam nsa mra osi ba bia de aduru bia ye come back to him, approach the throne of grace with all boldness. Awurade de onyanyi wo to kyene eni nti no wasama wo second chance no ne de he eno se wo koda ya wa ma de asan kyew eni nti second chance wonya ye nne no ade bi a wo ye ne enra a wo hunu se amfa so bi amra mpa cho fasi ho freeze and approach the throne of grace with all boldness. Come back to God, come back to your senses. Bible say prodigal son, when he came back to his senses, he realized that he has abandoned a mansion, he has abandoned food, he has abandoned things that will make his life complement full. And I want abandon nyame asem and I want nam hwe awurade se hu mo amasoa mo ne so abre na mo komubu mo mra awurade nchen mo a osukom de mo mra na obema mo nsu amoma no ma me ene ye tu hwe adwaman ni nti ye ka wo se wunyai
Nobody fee. What may be man what's it no anopay Yankopon Semen can say freeze. Ensa ebinum no odi gu nanum no wa ka on kwa de odi gu anum ai. Tese why a king? Why a king? Senka ye si hene krampa nka wo ye du ko di ade kranka beboa. Bra, baby wadru bi eye. Awurade to nsa frɛw. Osimi mi se wa no pay say eye de ben na wo ma wo ho kwan ma tete wo ni Nyankopɔn dom. Ye gu so aye kan sa no wan hwe ya one day tim kaja na waje wani so. Eye ben na wa ma tete wo ni Nyankopɔn dom. Eye de ben me de minim. Nse Ghana de nya ba ha no mo a ye nya ka abone a ne nyina de ani akokyere adwamanbɔ. Nanso na bayifo ne te hɔ a wafa ne ho adi. Konkonsani ne te hɔ a wafa ne ho adi. But no pay me say ka kyerɛ obiom. Or say, for I am persuaded that neither death, nor life, nor angels, nor principalities. In Sanom konkonsa, akuhie ntwato so. Sikadie basa. Munya ni nyina mfansi ho. Ghana mpanimfo ye. Baby omadi o mani sika kodu na ye. Munyina momre Nyankopɔn nkyɛn. Na makan wantie. De dia chie no, bi hwa wo ma bia. Adwene bɛbɛ fie. Awurade adom no so mfama wo. Ehumɔbro nya kɛse no nso abɔ pepepe wo fie ha no. Ye de sport